woman way. The other was from our body for now. Come to me. The other was sometimes what they are. I'll tell you. What they are. I'll tell you. What they are. I'll tell you. Shadabadaba. Ibradabadaba. Ibradabadaba. Shadabadabadaba. In the name of Jesus Christ. Nyankopon shira. Amen. Sabre mon share link no. Sompa first service mon share link no ma afofro eni mom en tontum erade nye erade aye ye to demo no so share erade nsa. First Thessalonians for ngoma no. First Thessalonians chapter 5 verse 18. Osemonase ade nyina mu na ye ni die onyankopon pe Kristo Yesu mu wo mu. Sompa FM. Ena wutem o haw ne wa manne. Usu no koda na ni nyina. My God. The ekoso abusuamu adwuma ma ware enu mu no. Ewrade said danase. Ewrade said danase. Yes Lord. Ewrade said danase. Danase o. Osemona ase ade nyina mu na ye ni die onyankopon pe Kristo Yesu mu wo mu. Ewrade ase. Rapa papa pan sadabada branda badaba.
Jesus Christ. Yes, Lord. The only more that's what you are saying. Obi na mo wewu. Sabre Sompa first service nyame asem oba. Yes, Lord. Fa o twa kronkron no. E wo phone so ana ubie. Se our tablets no so ana ubie. Eko First Samuel chapter 1. You can verse 1 is ako si 20. Na ye di ka verse 1 to 10. Na afena wo hwa ya Sompa first service. Shalenke no na obi so ntie Nyankopon asem no bi. Yenti awrade asem. Na Efrati ni barima bi wo ho a ofiri Ramatam Sofim Efram beposo a ni din de Elkana Saf ba Tohuba Elihuba Yerohamba na owayirenum baanu obaku din de Hana na obaku din de Penina na Penina wo ma nanso Hana de na oniba dafe obarima yi ne na yere obarima yi free ne krom kose okosore na wabo afode ama asafo Awurade wo Silo na eho na Elima baanu Hofini ene Penihas di Awurade asofo na eda eka na bo afode no oma na yere Penina ene ne mamerima ne mama nyina chefa na Hana de oma no baanu chefa efrise odo Hana nanso Awurade ato ne yafunum
na hiara na ne kura no yi no sɛ obehuru ne boɔ efiri sɛ awurade ato ne yafunu mu na saa na ɔyɛ afi bia da sɛ ɔforokɔ awurade fi a oyi no ahin saa na osu na onidi na ne kunu ya ka na ka kyerɛ no sɛ hana ada na wusu na ada na wunidie na ada na obo anuyi menya me ma won sene mamarima duyi na odidi ye na onum wie no wo sero no hana sore nanso na osofu elite na adwa so asore dan ano apoma ho na ne kra we hoi na obo awurade mpaye na ode ya usu na obo awurade mpaye na ode yawo esoye osi hana bo awurade mpaye na ode yawo esoye enanu pay ensama mede brew nyina ne se jai wo hawo ni nyina mo mawurade wa mane no jai ni nyina mo mawurade na awurade betimi ayama na awurade ebeye amen ja wo hawo ni nyina mo mawurade wa wo hweyen a wo tie yen sa wo hweyen ewo obi man so obi kuro so be bibia wo tie yen sa wo hweyen ewo TV so wo tie yen ewo radio so wo hweyen ewo Facebook anasa YouTube no ja wo hawo wa mane ni nyina mo mawurade na awurade ebetimi ayama amen mi ame no kasa se jai wo hawo no mo mawurade no mi ye onyankopon edifo yes mi ye onyankopon somafo Jesus nioma kase ni nioma nwanwa nyuma hodo na awurade na mensa so eye yes lord enti nura anwumra me kan se me ba Sompa TV so e wo si de awaso enti ya hwa danse ni bi cancer the cancer akum ne mame akum ne nua cancer na ye no ono de oja mu ma awurade no awurade fa yensa so e ma yare ne fin so kidney ahodo a eseye wona wapeba ache wona dwumasem akwantu sem wa baby akoduru no yen eye beyond medicine edro onum se den enye dwuma enti me ba se me ba be kan kire o se de obo ne soro ne na sase no Abraham ne Isaac ne Jacob nyankopon yen wrade Yesu Kristo no eye Maria ba no David ba no jai wo hawo no jai wa mane ni nyina fato no so na ono ena obeye Everybody be no day yo. Amen. Everybody be no bosumi yo. Amen. Everybody be no afi yo. Obey ama na bru adwen no wonti yes amen Bible say erikana wo yenum mienu na baako din di penina wo mama penina wo mamerema yes nyankopon adom no bi na hana de Everybody ato ni yem hana de oni bi na twerɛsɛm ne sɛ afi biara wɔkɔ shalo kɔbɔ mpae de bia ɔkɔ asɔre ɛkɔ sɔre nyankopɔn yes lord de bia memene de bia ɔkɔ ɛkɔdi homeda yes lord kwɛsia de bia ɔkɔsom nyankopɔn na ɔkɔsom nyame a nneɛma nkɔyie ɛma no yes lord na ne kura a ɔyɛ penina my god ɔse ɛhiara na ɔyi no enti de biara no esua ɛna woso yentie verse 6 ne verse 7 no biom ɔse afi biara ɔkɔ na ne kura na oyi ne hi ene ade ben ene dei esolitia wo wabra bom ene nioma ben na atwa ho ahia ema wusu ema wudi abobo ema wudi awerɛho tie de atweresam no ka ose na ehia na ne kura no yi no ose ehia ra na ne kura no oyi na hi se obehuru ne bo se ohuru ne bo efiri se awurade ato ne yefuru efiri se awurade ato ne yefuru asa na oye afi bia na sa na oye na afi asa ofroko awurade fia na ofroko awurade fia oyi na hisa na osu na onidi na wo nidi na kyerɛ sɛ ha na problem no
enya bosome baako problem dabi enya bosome nsia problem dabi enya afe baako problem dabi na ne problem no na ye problem abetena no so ache ena obi hwe ye obi tie ye problem ben na abetena wo so ena nipa ehuru se oye oboni ena nipa asrew se oye osugani ena nipa asrew se oye yarefo ena nipa asrew se wo de wabrabɔ no baby aduro ne de wapem o se saa na ni kura no oyi na hi afibia na kyerɛ sɛ enya afe baako ama ne hunu na o se esua na hana na osu ena obi hwɛ ye obi tie ye ena esupo ahene wo ena wasu ama osu ye afɔ ena oknura okɔ na ye so no timia na ena esua na osu my god ena me ba se me ba be ka kyerɛ obi ɛwɔ Sompa first service so se jai wo hawo no wa manne no efa to awurade so na ye wo barima bia ye wo odimafo bia ye wo okamafo bia me dindi Jesus yes o jai wo hawo ni nyina wo mana o jai wa manne ni nyina mana awurade bɛyɛ na ye mu bebre ade bia bɛyɛ adadwene ɛwɔ wo so my god odwuru ho ensi ena ye de adwuma bi ahye wo nsa ye de asafo bi ahye wo nsa ohaw bi abeto ukunu so ohaw bi abeto yire so ohaw bi abeto ma no so ohaw bi abeto adwuma no so amma ayatete sem ama sene ayama hana na hana ye bibio my god hana sesan na adwene ye bi hana sesan na adwene ye bi yes lord say bosomu we nkwa de afefoforo ya yawura mu nkwa de o medimi so no be yam paibo yes lord na magu awurade so na meni awurade atentan yes lord na maka bibia kire awurade se Sompa first service se wo be ka bibia kire awurade oh jesus se wo be so agu awurade so ade biara etete wo my god ade bia nipa di eyi we oh jesus awurade yes obi tie mi nyame adomo wa ye adwuma nyame ahira wo nsa no adwuma no so kwasem anso yade bia betena wo so yade bia betena wo so owo bi sisi wa busua no mu ama ehu akan empanyimfo ni nyina sa wo na aduro wo so o nyame bam timi ama na tra wo amen ade betimi ama owo na tra wo amen ade betimi ama na bo adane amen de na akoso wa busua no abusua bi a wakoto mu no bia wako firi mu no aware sem ayeden adwuma sem ayeden ye kristosum ayeden o se abusua no mu a o person na awurade nanti a wo bre ena bone bi akekire obi bone ahoma bi akekire obi ena obi person de ne ho anso ontimen ne na ho di oshia Paul di oshia Saul e wo Damascus kwanso oyoti asefo kwasem oda so ti asio and now machin and now no pay and now we sabre ya obeti na hia won so obehia wo ma no so obehia wo adwuma no so ade aya tete verse 20 no DNC 19 and 20 no DNC ye and na make choice say wo gya ni nyina mu ma awurade ya awurade beye was Sompa first service altar iso. 1 Samuel chapter 1 verse 19 and 20. Was na anopetutu kosore Awurade anim. Na osane ba won fie Rama na Elkana ene ne yere Hana dai na Awurade kai no. Na afiri duru no na Hana nyinsen awo obaberima na otunidin Samuel na okase Awurade ho na mesre no. Ade na ye den ama Hana no. Afiduru ye no. Awurade ededom no. No to nidin se Samuel. No kan say Awurade ho ena mesre. Ena no pa dia na wo se na Awurade ho. Ena no pa dia na wo kan kire Awurade. Ena no pa dia na wo bi se Awurade. Afifufuro
na ubisa urade afibia na nioma ye bisi basa enyina na wunyine iyade no ko na ekoso onu madura emfa enade na oka kire urade sujede ne mu ayeden adwumasam ne mu ayeden iyade ne mu ayeden masam no nioma esai promotion promotion transfer no catchy dia na wo ka che rade usuku nsem no onkrata sem no obi maso obi kroso bie wa no na ka che rade ma rade te wo ne ma rade te wo ne
Omanu Chukusam, Omawaresam, Omajumasam, Okra Pomodeno, Oyira Jumano, Oyira Pomodeno, Onkrata Samno, Ojuma Samno, Onkrata Samno, Ewo UK, Onkrata Samno, Ewo US, Onkrata Samno, Ewo Germany, Europe, Onkrata Samno, Ewo Asia, Ojuma Samno, Faber Radenima, Omane Biano, Okro Biano. Be one, wo yeso demo ahomaje anadufai ewo Canada one wasam contractor sam Eurade nye anadufai ewo US Eurade nye ma ahomaje anupai ewo UK anupai ewo Ghana biowano Bombay wo yeso demo Kachorade awarisem awosem tikasem wejumano ukompeleno ifactleno Kachorade ye wo yeso demo in the name of Jesus. Yakupon Shroud, our Sompa first service and so. Psalm 37, verse 5. Yes. I say, commit thy way unto the Lord. Trust also in him, and he shall bring it to pass. Yet the another be quebradim. And there be a body said Dan, Papa womb, son of bonus womb. Yes. Ye be peja another aquebradim. Was if our quencher radin sem? Yes. Na fa ho tono so na ono na obey ye. Ye de na to erade ye de na de share radin sa. Facebook no so Nyankopon hira mo. Amen. Eya Eda Richard Enti Ojiraso den sa so na Mary Sam Jiraso sa na Ruth Asamwa Jiraso eye Ruth Esumeni Ejiraso Gladys Ochre emo Jiraso ene Facebook no so ayeshe Aisha Dauda mo nyina mo Jiraso Nyankopon onhira mo ewo Facebook no so ye bompa ya peja ene demu no ebe urade nim ni pa emra we different nshira ofibanye nshira bebe bia wo manam bebe bia wo krunam driver ni awote ositi achi bebe bia wo nam Nyankopon ka ho mo amokọ munyuma so wo di dwemu o shewrade nsa center market no de shewrade nsa o store no o dwasu ho no o office ho no o de shewrade nsam shewrade di wanim kan e bia fe na wadru ho a o de ho shewrade nsa se wo te ka mu na wo kwa afe na oba frifi akwa o ka shewrade se me de shewrade nsa ene da yo bie wa no fa ene da commit the day unto the hand of the Lord. Open your mouth and pray.
Open your mouth and pray. Open your mouth and pray. You want to know fire. That day, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Nyankopon amen. Say enano pay oni ye ebom paye ewo Sompa first service so. Yes. Na Ewurade bema enede aye nhyira ma. Amen. Enede odifre enye nhyira. Amen. Enede so ofiba enye nhyira. Amen. Metia sem papa no se bedu sabre umisa mehwe. Kase enano pay, ena anadwufan, ena ahomachi, ewie, enyumrei, sabre ya, me frebambo, ema me hon, ema me busuya, ema me ma, enedei, me fresika, enedei, sesika mra, me fratofo, sa omomra me jumem, me fratofo, se omontomade, omontosoa, omontua, o Yesu demo, me frako honsan, Emma me busuya, o Yesu demo, me fraya resa, me fraya resa, Emma me hon, Emma me busuya, se ya den tunyira, se frako maswade, me frako maswade, makoma swade mremu. Enenye shiramame, ene ejuma no, me frɛ juma yefo, so momra juma num, so omomra, o Yesu demo, me frɛ juma, me fra boafo, me fra wade, ema me ma, ema me hon, o Yesu demo, me fra wo, awomra
wo yesu demo wo yesu demo enede yo obone fo ne hyehyeye emu adane yetiame busuya yetiame kunom yetiame yire yetiame ma ewrade mpenguma me ewrade ne ena anopei mefra dom mefra munyam mefra dom mefra munyam mefra shira sa emra Mejira Sompa first service ota iso nyame tumi ene nyame ahoden se nipa bi a wo hwe ya wo tie yen a oyare ayaresa enkwa wo nchen ji wayaresa sese ya yare nu tunyira se oda hospital se oda yare mpaso se owo ufie se o hwe wo dan mo se o te mpaso se o tie nwemo se owo adwumam me fra yare sama owo yade ntunyira owo yade ntunyira ekaya de ntunyira prosam yade ntunyira ose yade ntunyira mojemu yade ntunyira trimu yade ntunyira opemu yade ntunyira Ewurade obibi a wo hwe ya oti anuama mu ayeden adwuma sem ayeden na adwuma da fom na adwuma ni ewu na adwuma ni eguo ne sika ehye adwuma no empeja adwuma no empeja ehye nyame tumi se ompeja adwuma no ompeja adwuma no ompeja adwuma no mo amokọ munyuma so mo amokọ mo store akoto ade mo amubiebie munyuma ene me fra dwadifo ma ho fra atofo ma ho fra dwumayefo ma ho omomra wadwumanum omomra wadwesuo omowura o shop num Ewurade ma yen tade ye to so ayentua o Yesu demo wa wo hie sika no pay sika ne dweta ye Ewurade de ya fra sika ma ho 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 o appointment ne o appointment ne enye nyame favor ento so ene nyame grace ento so ene nyane pani madom nya nyankopani ni madom ensu ye ene day ensu ye ene day o hweme a utie me ene day onkrata bi wo baabi onkrata bi da baabi say ye court onkrata ahimfie onkrata ajapade ho onkrata Ewurade nye wade ma Ewurade nye wade ma osukuni a utie me Ewurade mie wadwere mo Ewurade ma wo hunwuma GPA ne mpeja GPA ne mpeja mpeja nkosoro Ewurade mie wadwere mo Ewurade ma wo hunumo Ewurade ma wo ntiase wo Yesu demo wa wo kon wa we nimu ye gu ase wa nipa esre wo wa wo son te se hana de ani bi wa nipa yi wa hin te se hana de ani bi Ewurade nhyawa ni monyama Ewurade nhyawa ni monyama eya wo a on nhyawa ni monyama eya dwuma sema on nhyawa ni monyama on nhyawa ni monyama eya wade sema on nhyawa ni monyama eya ohaw bi na ato wa dwuma mu wa ware mu Ewurade enkama Ewurade nima what toboni bimo what toboni bimo o pese o de ho Ewurade nsanwe Ewurade nsanwe Ewurade nyewe Ewurade nyewe nyame dwuma ye ni nyame akwae nyame afrai nyame nom nya kasema nyame adom no nya kasema nyame adom no nya kasema nyame peja o ministry no nyame peja asafo no nyame peja ministry no nyame peja asafo no wa wani da so asa nyame ma wani da so ade bia ewo bia Amen. Kwansa bemubio. Amen. Kwansa bemubio. Amen. O Yesu demo. Amen. O Yesu demo. Amen. Another day. Maybe another day share radensa. Yes. Emu adroba for. Jesus. Enne mo be ye adwuma. Amen. Mo ka no ensen. Amen. Enne mo be ye adwuma. Mo benya says. Amen. Mo says bebe fie. Mo di sika bebe fie. Mo amupia kwa adwuma. Enne mo man nsapan. Mo di sika beba. Mo di nshira beba. Mo di nyoma beba o Yesu demo
wo yesu demo Ghana asrafo apolisifoɔ adwumayɛfoɔ ɛde mo nyina hyɛ Awurade nsa ɛnam wɔde fire nye nhyira ofi ba nye nhyira Ghana mpanyimfoɔ mo nketewa ɛne mo akɛseɛ mo a yɛde dwumadie bi ahyɛ mo nsa mo nye nipa ne madom mo nye Nyankopɔn ne madom adwuma ne nye yie wo yesu demo o ka amen prensa amen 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 kupon shira upi amen enchene yede Bible ni nyina ba wiye ye be po ameba be bompa ye go phone so sa ade bi esese won saka se ye email o ye text o ye send o bibi wo hia call bi o twem bibi o se won saka o bibi bi o pese mi shira so me boso mpa ya eno so ye ne krado na me boso mpa ya mo ye ko ye na ye so nura anadwo no ebia o son daye bi my god daye no eyi o ebia ya daye no de o how bi brew e de amane bi brew Bible say ye gitumu a ebeye adwuma na ya mpere so a enye adwuma ye twitwa daye boni no yes lord na ya sign daye no any evil agenda yes bronsam hihye boni bia e fa daye so ho ye breaking out daye papa no so a waso no Awurade ma ne mmerem de wo kaye ne de wo nkaye bie wa no na bompa ye pray about Sackey any evil dream break it out any evil dream break it out in the name of Jesus break it out in the name of Jesus. Shout, I break out. I break out. Mama, Facebook, no so, no YouTube, no nyina mon type I break out. That your body be a sign wo yesu demo. O da your papa no emrem wo yesu demo. Jemeso wo fie ho, adwumam ho ska amen. Amen. Nyankopon shira upi. Amen. Eye Sompa first service. Ene e de brew efri edadwada ekosi ni fiada ebo ahomache no num kosi ni no nsia so a ene e de sa adwumadie e brew na ye Onyankopon akwa nyame somafo nyame dimfo eye Bishop Albert Sackey Kwapong one ni team ene e de sa adwumadie e brew samre yenko Facebook no so na YouTube na yemre nti yentime ma obibi akwa ba ye manipa kakra bi akwa ba wo so Nyankopon shram wo so enkontem Bishop ye ko Facebook no so a Richard K ntin e wo so Prince Owusu Afriye Madison Sunday Junior Emmanuel Ajay Thomas Abanase Joseph Sam Malet Root Asamoah Janet Benewa Felicia Enchua Constance Boachi Sofoset Beto aso Aisha your pomo so abra Safu amujira so to aso Aisha Dauda Mame again Anajesiwa Janet Amponsan Kunadu Ellen Ewaso Ethel Lily Ewaso Samuel Danso Jemima Owusu Afriye Mensa Matilda Enso Ewaso Baba Ewaso Ochre Gradis Ewaso Eura Abigail Ewaso Abigail Champon Ewaso Joanna Des Ewaso Opoku Isaac Ewaso Abra Safua Enso Ewaso Tony Afriye ama Ewaso YouTube no Zinabu Amedu Michael Apia Kubi Anthony Opoku ene Ultimate Baron ewo YouTube no so anopay on yesom Dankwa Bright ewo Facebook na sewa usa upon David Munyina ejina so enede yesre Awurade a ushira a onipentime no meno se na Awurade nshira wo amen bia wo beko bia bia wo ma ukru oyire na Nyankopon nshira
eni nenim kai oni nechi emo ne chidom wo asafa awurade dem sabre dia me no bompae agu fon so ne bibia opese me boso mpa me no bompae awurade me pagya ye handi eba wa awurade wanim Jesus ene obi twan bibi se ye email no ana ewo ni email anasa ne gmail mu say ye test no ye frɛ no ye WhatsApp no awurade me bompa say ma ye frɛ no amen ye email no amen ye ma ye WhatsApp no amen ma on to onka amen o here say ye sending the documents bi ade bi a esi kwan every ho wo yeso dem amen ade bi a wa pagya wo se me moso mpae me frɛ nyame tumi ni nyame ahode se emmo wura mo ma amen odi ye bia enye shirama wo yesu demo na ma bompae amen jeme so say amen amen nyankopon shira opi enne enwumre nso ebo enwumre non kronkosi no ndua eye me ni mi team ye de sida awa bebrew nyankopon shira enne mo amohwe me amotie me free heya no na meko asore dem se na munim se yawada bia ye canceling ena fia da bia anopa so ye mpai bokese no ene na otwi so ebeko so enti anopai me free heya no me ne mi team no eko sida worship center asore dem ewo atwuma koforidia nyankopon hira mo numbers no pese ebia ye no bompaya numbers ni ye free studio ya ye signing out number no ye 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 967 967 number toso mi no 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 90 90 80 no my chat was 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 o pese no bompai fa bibi ho anopa ya o fra ya no bompai sam radio ya signing out ya concran na yakofa no